frɛ wo tan bɛn ne ade ti menyi me wu ni nyina de nye se hwɛ papa bi ani ho in fact me wu ne comedy de me papa na that time so nyame ncha de na me ye credit me ton credit kakra ti na me sie ska kakra nti no na eboa me na ne kasa ne yemu no na ye te no me dan tam be so ma me de ska bi eto ho na menim adwen ekita no oba ye no se ska bi na wo de ato ho no fuma me nkoto ho na nye sa na me bla baby so e kan ye ho nye sa obe first kan am de man se na o kodis kan bat na menim nti dan tam be so ye no na afi me busa no se sika no wen a oni mi na so na ko hwehwe dan ne fufuro afi ye hwehwe na sika no onya enfama afi ye che wo se ye ni papa ma omu edan bi e na o pese wo koye sa dan na ye kotenem me ma ni sika 300 so se mo de kototo oni ma reverse ni paint bi eno dan na ya kotenem enti me busa me dan sika no so a wonya ma me lucky na me bra me de ne chi esi fie wo adwumem Kenya society wo na ye ko ni nyina na kotena ho no kakran nti afi na asete ni mu ye den na me am ka kire me bra me na chi wo ye dwuma lances office na me se bra be me makofa na wi ni esi nti me srew so wo mwa bia na so de nya me ya do a Monday manem bra lances office ampa na enioma na e wo sa wo de ko office wo no na emboa ntade ani ade bi mi am ni ko kejetia ko hwehwe ntade kakra mienu miensa bi ni mpabo bi na o de start adwuma no de nya se on family nya hwe ontua akra ne fees onhwe no okọ adwuma oba na ju 10 ni ade me fe na wo se onya akranti se opie na omba ya ma me mfre no oba ntokwa nche se one ne nsere eni 2 days ade da chi na ntokwa foforo ni ade nti na asetana ne nkoyi mame afie no ye ntam betete kakra ewo mu a na wasaba na ye sa tena bi na sa nyem second one afi second one ni mu na chese enioma nkoyi kwa se ye tena fie ehwe eba se be ma ne de onimu ye onhu ye onimu ye kra na first no na onim se onim sa de ne ye na onim anti odo no me say to bo ase me say wo se o hwe ba ne de onimu ye first one Nkomo boy a wo boy say first one no kra ba ye kra fe on fia kora school fees on tua na outena ho ama ne sa wo mu na second one sa ba ya fe na obe hu say na oni ma e ba hwe ana na nim say first one de a mistake in say bia second one ba enye hwe ipacho first one no say na me kasa onye adwuma nti mimi ne me brade nkomo na me brade fa ne ko lances office na me nim say kasa tam ne de emu ye ba to onye adwuma wie ye na sem na wo kan wo say afi na on fia kora ne school fees ni ade onye adwuma wie no na still na chise ontimi nye ne wo se be maye okay nti wasane na awu mi no second one nti wono kra yentam betiti kakra na mi sister ba ku bi omo kasa kire mi tu mi foni ade se menya kofa na wi nti den na se awo ha no enye o se den na mi sane ne tena na second one ba afia no so ba ne chise afia kra ne kankan na mi am decide se de bi mi ntimi ne ntena bi to bo ase wa decide se ontimi ne ntena bi eno nti no Pachona na your first mommy. What decided say ontimi ne ntina be first one. Enfie miensa wasene pe wan fi no wakọ e de aba. Said the any can say everybody deserve a second chance. Enti oma no kwan e ma ne ba na brabo mu de toso mienu so. Na obawie ye no de esi ye ne mu nkomobo na aba na kola aba. Afa adwuma ni ho wabo na ma na nya adwuma. Afa de be ma no anwene e woni so. Na nwomu ne de onwene kwara na ye bewom yemu na kwara ya yesu kwara ye jahim na nati we se yenya me nwanwa se freelance na ebe twem na wawom enso kwara na minim da kwara me wom minim da kwara nso a me wom agudie na me sa blampe ne wa ha se no ye wi ha tiefo nyina nim da omo wom nti nwomu ne de e ka bla bone ho agudie na ya na me sign ni tika kwara no kwara nso nyame ne da na second one aba enwo mu na chi no so asted wa ye gengan onhwe ban no anything e bia no asakire na adwen ye betie ne nto aso no yenko ebre ne ye de ye adwuma yenko time heba center for homra na ma me frisha de wa ye mmere wa wo mu a manefu ahu no afuna penwo mu ma me ba cho me mu akwa ba nye ne on ne ba ye ba cho mu akwa ba ye na open for ne she ho
Classes on purpose here, why? I'm doctor. But you'll see me dread the enemy, your dear boy, and come on, Sabay upon be when some be CPS Italia, my. Edi kai meda wasi bebre so ama me akonya ne se me ne matiefo ye ntwetwe apomode ho nkomo meda fopa otie me sabre mema wa ha na mama wakọ aba Sompa 93.1 FM eso medi ene nana akosua ye bo amaje medwa de na otimu se ya pomode ho nkomo twetwe ebre ena adru so mesre so beka me ho ne atwetwe apomode ho nkomo sanse ya de wo hoi ya ama me ne wansere na efri ya de sanso no bibenya wa ye kan ye se efri ya de se ehwehwe ni ye hu na bibia kan wato no na nye bibia se ya de e na aka wa hye dem de ya so se ye kọ na wontimi nko biye ba na wontimi mbabi e ba ne sa na wankasa no owura ho na ho de onye ho enu ntina da time herbal center ya so ya doctor wotena se dwene din bo rakwaye mu tete num na ne aba ye de woduma kuma num na ha manko a ene de ye adwuma keka bi se ani de edroko aja me be kanfo de abedwaman so ama wo se no mo bi se immune system support nko ade edra wo hia e time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules eye bibiduro kroje bibiduro tatashe eye pure natural and effective e bibiduro a wonya bi na ono no mbobo re intini ni mu a esiesie nipadua ni tu yade awodo pi efri nipadua ni edemaw eye time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules medafo pa wotie mesabe wonim se nipadua wo hwei eni ehia duro nipadua ntimi namo enko manko ma wo bra eduro bia enwuramu eba ne sana nipadua no ebre eba ne sana nkomo ane yemre eba ne sana wumpom kra na yemre dwumadi wo se nipadua ne di na afi na asesa na aba fom afi na nipadua no yade abedokro no na yade no na eche nipadua no de enye sa no hia edura eye immune system support edura me kire se wunya bi na ono no ma ebeboa ma nipadua na sipi esita and one time HH herbal mixture anasa ne capsules yade sunsu aso ahodo pi abekekire nipadua no bini minua ba asekeka sabre ya wutie mi ensasa ties wa himfie honom a enya asem ketwa awia kataba ya wutie mi eno ane se osahye ho se wuti ho na se wugina ho no eno ane se tia na wuti ya se yade bi di entide wuti na eye wo de ebe ye wo de wani me ba ho so no na wa himfie honom nyina ase ye pacha ekuro basa eba ne sa na wuwura kura no wona wo de wo ho ekame no wuntimi emmen wuwura pampan bi age wa himfie honom aboso menua ba wutie mi sabre enyo ba ne oba ne de wagina aye oba osimu a oba ne de wagina no wahimfie honom no eho acha ye street soko na hana eno ne oba na se wodie no wobu wonsa wie na pampan na chi no ensuo bi egugu wobu honom anye se ensuo na egugu ne sakwa otiminya discharges bi asement wonum nsa wonum kosua na sakato abobo bi no na wo be hye ne andis wo be wro no na sabi ni nyina egugum eba ne sana eye yade eye nimguase yade ensese wotena honom ye nhwe han ema yade efa nipadua no eboso wo hia eduro se wo be no nom bie enya eduro bia keke se wo be ye oba osimu a wo be gina wo na so ahimfie honom be ye 24/7 e ho be ye sweet e dia ma wo ahimfie ho be ye kama enya afei na ne be wura no wura na apa no enya afei na wo betena ase asode na wo to afo se chaka enya nsu na mfifire no eye yade e na besue nipadua no so eno nti na make up for time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules ediama wo say baby a wo biada wo de borua drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia eben wo na no mo bi me de ye number tudwa ediama wo empania gibre empania tenase na se fra me na meje wo so me ne wo becha wo yade ni nyina ne apene pomasi bre se ne be ya wo pomodin benya ne huntuma pa edie fra eni de mu se wo dialia 0244 417 669 0244 417 669 me for pa ye the time HH herbal mixture and as a time HH herbal capsules e dia brawo se no no bi sisie mu kro adukuru sisi mu sisi yade afa sisie ya boso ye dada setena so de wonim se ni nyina ye sisie ya wo bekukure ye sisie ya tena se ye sisie ya tu nan ko habra ni nyina gina sisie so
na so wo dia no entena se aye wo den enyina ho aye wo den sisi ni mu ju se twi na wo ho ba bia enje sisi yade ye yade bone ha sisi na se sisi ma sisi mu nkasa ni sisi mu dompe ne bre eno ntina make up for time herbal mixture another time herbal capsules ede ama wo sem wonya bi na wo nonoma sisi yade away me nua bema ye kasa to odonko animu ni ekira ni nyina ye time herbal mixture another ne capsules edro ye dra eye immune system support eno nti ebiebie ntini nim sentini mu asisi na moja ni ntimi ni afrusa ni yie no eye time herbal mixture anasa ne capsules and a here we ye juma ba kumienu miensa na wabre eye time herbal mixture anasa time herbal capsules and a here se wo be no mu bi menua be ma ya de enti wo mema yo nyina atiada ya de enti wo be ma na here ye se kete ya de enti wo be ma no aye se bogo woni mu se enye be ma ne de watimi ase pim won pam agirigina ye ne yire anane dofo so amenani aka ne ho yie e won pam na so wo de no wo dwumadi a ye frɛ ne se be ma no won sa entimi enka bi enam yade a abeje nipadua no aboso ene na somoy borua drugstore herbal shop any pharmaceutical shop bia ebenwo emsedro bia wo se wo per time herbal mixture anasa time herbal capsules eno wo hia wo bema no ebegina so brane ede amawo wo beye bema mu ebesiesie nipadua no yade ben na wo so efri wo 3 week koka bore no eye time herbal mixture se wo wodwonso mu hawo wodwonso na wo bema no emutwetwe wodwonso na wahimfio emuhyehyew watin kanyina atiada wabu anu ma ni wura anasa de yire ba ne ho a wonte de bia ni nyina ne yade a abesue nipadua no so wo yire ana wo wura wani wo di agro wo sen ka tonum de hia no wo de wo ti yaw ewo wahimfie ho wo ti yaw ewo bema mu na emu etwetwe wo bu okra na woni ni kunu beda wie sabi na moja etu no ni nyina yade ketenkete a ebesue nipadua no eso edra wo hia immune system support edro tatashe ebibidro kroje yede stamp so say panyan yes pure natural and effective time herbal mixture another time herbal capsules eto for any diemu wo pani doso poetua o ashtan wo bebo radani herbal baseline pharmacy qualinac herbal misty herbal and apidank Freddie Men's herbal you KO PFA pharmacy ya waterful new road K and Jane herbal you wo emrom also chemist you KJT Race Cross have made pharmacy any K Pole and KSTU4 and edition anymore and now honum emma yade emfa nipadua no emmo so and now emma yade ense nipadua no edra wo hia tatashe ebibre mu adra bibidro kroje what your man say woda man san komu dodo brebi ye nyina yedea adofo nchen for time herbal mixture and nasene capsules mi hu yanka wo hoi eni adro enu ntipadre bi akiri point tentem ya na no mu bi anopa wi anwum na be yi a faka ho edre wo bi atimi no mu bi gese abofra woni emfie dumienu wo ba te ma oba no for na wo penfo mo na muntimi enum adro yi bi me de number ni to de twatwo 0244 417 669 0244 417 669 Kaisa immune system supported road here and one time herbal mixture that's a ne ye beshia makao ma ho fe e na ho ayefe papa na wo se me ka kire wansa ye da se papa kwa ye chia wo mu nyina ewusia yenkopɛ no ni bi ento time herbal mixture na fe time herbal mixture no kopɛ bi na enema enkonkan emfa ema Sompa Nkomo nie efidie no eye Sompa TV na ye kwa ye name Sompa 93.1 FM so what's yanka wasante mantem Sompa 90.7 systematic person so atwa so mo ewo NKZ in Kranza to be precise ewo bono epo ye mantem dina atna se na nasemo chene se ya de Moses aye na de bi wa kire mu a wa hyase no sane asetena ne sikọ ye enwomu aba first child aba ya to aso ni nyina mu na den sika ma be ma na ye wentin wasensene wo ba no so na so emfa boga enya so ya sa wo mu biem ama second child apie so steady ya de a onhwe enkwada na kohoma kra no ya na ne bo aye den di ama no Diane de na si ye to aso entin pacho me wo second one me de ne ko social welfare ni kra na o si yin se no nya ne dia
team de ne ko social welfare na mo che nyoma a wonye se nkra no a week ombre wo mu 75 cedis nyina bie ne ho a wo ye Mfie be sa asem na ye ke wadaroma ache pacho ye jai be 4 years ni ma panyini anya 10 years nti meka se 9 years asem ache 75 cedis now kind into na mama bisa ye to aso ni nyina wanye nti o mama me let say memfa enko court enso na sikani wonti ma anye na menini ntem me ye madwen se me nti menini ntena biu na nka mehwe se bia nsesa ye beba enso still na ne se nia oya na oye nti ye jaye ne de na chese afekra ne kankan fe nkra no panyin no omuko school e dey 31 cedis satam na me ton pure water e wa last office e be du bi na nsuo ho ye den nti me sika nyina e be hye a week no the 30 cedis e na ye ben kran school school 31 e say enko ye kra be ma me sika be sai menti e panyin so e school be ye basa de nti e ya basa no se me kwa kodi pa me ba na anadwo nkra ne bu abonten ntontom ya re ne ade de bia ho hye si won so nti panyin no ne madam ka kire me se yakra no wabon na de sua nye nti me decide se me be ma ne be kasa fi se me pam no na ija yakra ne de kire se on pema no kasa e de na asie pimpin ya ye kasa yes ni se nkra no me de no ma aman me de wo eja ofie ni anya yiye bi wo boase but me mom de na me dwetira senti se me kasa metena nkra no mabra bo che se de mo ko school kra na me nya nti na ye wo ye me de na me mape adwuma bi wa kra na ye house help nti me ma dwo se mekọ na me de nkra na ma no na me menye bia no na me so me de aba beboa no sa na me mom ye ma adwe nti de nkra ne ma no na obefa ho e wo fie efi ho no ompese me hu nkra na kira kwan nti ya twe me ba me ne ko FM station baby ne koka asem no anhye da anya yibia na o se me enkohwe nkura no me ne ko no o ma me si wo baby nkura no wo nanti ho me ko first nanti ne pamo me se me ma bia ni ho enti me ne be ma ne sa ko biem ye ko no wo ma me gina baby no ko fa nkura no e do wo ba ya hwe de o se on pese me hu nkura no kura e biem de enti am de ba nyina ne se me de nkura no me nka se me gi won because se me ka se me gi won be mo ma brabo aye basa se de wono ko school ne wo ti last office e church no sa na me pese nkura no so abrabo nye bi na emom se nkura ne ma kwan dia na me nya kwan fi akra ba se 2 days 3 days bi na nkura ne be di wo me nchen omo me wie pe mesa de wo makoma on back eno na me ne ka me bra ne bra ya kasa che so no aye ne ho se tintinti ontie ni obi eka nti se me baya na yesa na etie ate akwaba ye nanti mami misa wo yo wadaroma bra na wo pese okoye adwuma as house help wo akra no nkomo ben na ne wukunu na na ase be ma na ne ewo nkwada no di yansa na wo de nkwada ne ma na ase wo kwa yi aba because ase okasa ase ne yenye yi wo ye kurom ase na ma adwen ne se me kwa akoye adwuma na me dia be support no wona ne di nkomo ben yansa na de nkwada ne ma no asama me ka kire ne se yenye yiye bi ewo boase nti on meje nkura no na me nkwa yiye ni bi se me ka kire ne se me koye onje won on pin nkura no so entu ka sa wo kwa yiye okwa ne di se yansa na wo sa ba be hwe nkwada me kwa me hu ya ne se message bi first one na obi ama me afre me phone so se me ba panyin no jare ma nis wo born akwane din bo school ni nyina din se ye di akwane eko hospital G ambulance de ne ko nti me send sika na me ye se me frɛ o papa no ni papa no se me frɛ ni papa wo ba ewu a wo se ni hu mogya nyina awe den difa 300 bla me frɛ bra no wan peke me call second one and so o mo send message say kitwa no aba hospital mo bo hospital ni din hospital nso me check ye na wo kropon ba bia me kuma ne o sa eno na de aye frosters me say man ko ye no ni asa message ni man pepepe ehu pacho tobo enye wo masem na ye ka mese wotu kwan ko nknan no anasa wode nkwada ne ma papa no edi senyansa na wo twa wani aba behwe wo mo ebia osome afe ana bosome nsia mant bosome pepepe pacho na me frɛ be ma na on pese oni me be kasa me ka hwe kra wontie mi nti minya asa second one no second born no message ne na me buy na me call me kuma no straight na me kwese me kwhwe no wo se me ba bia ni ho na wo pam mo me okọ bosome pepepe na oba ya o ma mo wanhwe nti free ho no free ho no so efiri ho no
ye call FM station baby na ye ko kan ye no ni year was say me banti fan say last 2 years me buy e ho ne de wo de nkra ne buy e ma me no mo tena be 3 days or 4 days e na me call ye e fi wo ne de nkwada na di sen acho 2 years aba wow ketwa no so wo sen 6 years asamu a wo kan obetimi agira Israel safo awurade no wasotwere kunkun mu sa wo call ye boso me pepepe na abehwe no mpacho wan e na ase say wose wo ma wo nhwe nkwada no akoma ase nkwala bi ene ho wo ma me we mpacho ma me afi uni enua bi anso wo ho nkwa na ewo me wo nuam wo ho na bewi ma no oye bema there be nkwa ne papa no oye obi a ase ombu ade enti mi bram ka che mi se omo de omo fa oma no nto sa asem ni mu nti obi a nye na dwen se yen hwe se yen sabeka mu sisi aso se fa yemu awa hase no de wo kan ye pese eti ono so ne side yen hwe se ahoma no ebeto mu ana yenko yenim ye frɛ no na ya hwɛ de ebisie wafa onyamfai ebusia ye boy ye homoden se yen sabeka bra Moses ya ono so ewo mampontin se driving lines hefa airport runabout one or ye adwuma nso me bra even ayi wo Francis wo bra Francis me chia wa wie bra Moses mate enko nana remo mame we na ye dan a ye be ye ntie be ma nafa abratia my friend no kakra oh okay ene enkita hode e course no fa boy ne my friend kakra ene ni di nkomo pi den nkomo anu di no opeso o chese meso me ye be ma di se me ne ye de nkura be gumi so a anka memo oba na behwe no am se katachi wada roma abeba iso onu di nkra so okopa adwuma ye no wa ba beboa no ma hwe nkura no na ede na fi wa ba wo behwe omu 2 days ase o ma ne mehwe no wo se o ma ne mehwe ne ne emehwe ne kina enti me ka che se mesere me mpesa asem no be kese no wakase ma anwene ne ho enti wo mra adwuma mu na ye hu kwa ye be fa so a ye be siesie asem no na ka asomdwu aba oje pene so obeba be efiri ono me frɛ na amenya no na wa mame ne na kasampo enti mabre watia nana meto aso afiri ha to aso firi ona bese osi so bi ma ye se o se o ma o wose Debbie baba we nhu ne ma no Debbie oso ma ne ma esan se wa beto o mu agu ne so o de ne ba be jam o kire wo bresanti a wo koye no bibia goka enye grede ono no maame te se maame koye no omfre nti we nya batan na se mo peso ne meka no no we nya batan wo se o jankwala no e ma ne ba no ho meba maame mfre bra Moses because asem no menti ase bra Moses hello bra Moses ma hi hello me pa chote menka hi madam papa me pa chote pom ti say hello jina baby ye mama o ti say hello me ba so me ton ka o na me so o ti say yamna do mo ra o so yami ado why busy kakra o le de yami afi me pese mi bi so wasam kakra o hini rini Sompa TV Diana Bahase o no wo ye na nkwada no so ma o mehwe nkwada ne pese tie mu ye bia me pa so the line break intimento jina baby ye mama wada roma jina baby ye na yen kasa why hello afedi ye mpacho yo kasa Messi ya frame o hene ire ye bo asia ma me no kasa free Sompa TV Sompa FM hello na ababa wadan na abahase num se no no netie na twe mu mankwada mienu bai na afedi a so ma ne hu nkwada na ba ne sen mpacho kasa dium na me ntidia o kan baby a won dede wo o so free baby a dede ni wo no me adan na abaha ma dede ni nkofo so obe sori afiri baby a dede ni wo na ne ni nkomo kakra dan na abaha se wo se oni wa wo mienu na okra wo se okwa akopɛ no kra da wanka no kra nche oka so okwa yi aba na no okopɛ adwuma ye fi se na wo ntene wani nhwe nkwada na anwo kira benten wo de nkwada ne ma okodi bosomi no ote se ketwa ne yare no osan ba ye oba ya unua ba ma na ehu nkwada no ka se owo unua ba ho opamo no
Osa kwa ba sem na kopie radio station bi kra ma still amaka ama besi na wo se nkwada ne de nya de abema na ni ko twa wi si ane hwene santam yi ehu nkwada no na asem na ede dodo e bia wo ye bibi ntia na ama na abasa wo nso akoma mu ntia pese eti asem mu nkyire mu wadaroma. Okay. Mate. Wadaroma. Bobu chane se e ba ne se na nkwala ndo di ni nche. Tie me say ose ono netia ba na enhwe ne nkoye wo nkwada na fem. Enti wo twa wo ntro se okoye ye wo ni kuro mu aba. Ba na wo akopɛ adwuma ye e wo nkran e de aba be support nkwada ne hwem tie wonde wanka no kura nkyerɛw. Enti bo so mentam no wasa ba ye but hu nkwada no e ma didi mo wo to ba bi ama ne hu na to da bi afede also ma ne hu nkwada kwa be mfie mienu nie. Hu ne ma no. Osa ba no we hu nkwala no. Me pa cho se be mfie mienu. Tie me Bra Moses, tie fidie o ho a. Mate teacher me so me explain atire me fidie o sana. Aba sa wo ye nya feedback. Pa cho nya abotre ye nya feedback wa ntia fidie bi ben wa twen ho ne eni nkomo ye why? Na me fie djuma me ko baby. Okay. See I ona say noise wo. Okay. My teacher, mo mu tane say o ko ye no. Nkwala no. How many years? And I think Galananka. Now, about campaign and a bit to quite a janima. Not within a day, one man can. We have to say, and she know. A patron, no, the other one, Tobo, I say, Tobo, Pacho. May say, me, mammy, or Jammy, what a choir. And to say, your bad time, then you do one, maybe, being Tiaba, maybe so say. Asam na wo kan no krebe ne wom e bia say net ye ba ne say because e your choir no na make say sister tell me make say o fi nkola ni che no na nkola no kwa po fi ni abuwe no o ja nkola no ho na we no last born no na te na last born no kwa po e pa 2 years. Okay, short match what in ya po shem sa 3 years un friend nkola no nka 83 years ni nyina na wo mehwe nkwada ne da wo ho. Me go so matika. Me pacho gina so ma me dan na. Mo mu say 3 years ni. Enti gina so. Enti 3 years ni wo so kwa ni 3 years na me hwe nkwada no. DC. Mo mu say no. DC. Ati no freni onyame. Ofreni onyame. Me pacho ne wo kasa wa. Tie mi o. Ona wo kasa die no. Osi. Was it 3 years mi hu nkura no da. 3 years. Now you call baby FM station. How many years ni? How many years ni? You call FM station. How many years ni? Baby, answer me question no. Ana unyami noma. Nyami kanu yimano. You call baby. Kana anka ni papa mo 3 years no. Beti chami noma no. Beti mi apa ko ebisu. Mame, mame meba. Me say, Oko ye ne di say ansa na oba be hwe nkwada no. Oko 1 month. Ana me nya message. 1 month. 1 month pepepe. Ana me nya message. 3 years ni. Mame nkasa bie. Ana chese odi ne call. Me pa cha Otobo dina. Odi wo call radio station ba ye no. Ena wo nkwada ni bi o mi sa nkwada ni asibim. Omuka ate o pete o behwe nkwala na. O frame ebuta me demission no abehwe nkwala no. Sister tie mi. Ono ti wono. Onye maami a obetimi ahwe nkwala no. It was time with my boy more. Me dana ba cho ye dana. Bramosis. Omuta nkwana ate. Ebi o mebi uni. Jo mbese wala no mo tete mu tete. Ombusa be. Etu bi edin de tu anyame no ma. Bramosis pa cho wo tie me. Hello. For the past 3 years, Apolawe, onyo ba tampa. En chemanko use ono. La won kwala na jameka kwala no enye me ba enye ono no won kwala no short ma ge on tin kwala no nkaw o fen kwala no mbuso o ma te short ma ge me tie o ate de wapa kwala po an kwala no fen kwala no o mun tin wem
excuse me. Ramos is in Pacho, me Pacho, Dana Pacho, Miano, now yes, I'm why I brain, Miss Low. Ramos is so dinka koy and the science and or Baba Shankwa than a hohiame. Okay. Ojan Quadanama will now koy and the science and a watch and near Bashan Quadana now a frewomo. On by you, for the past 3 years, you think I went back to wouldn't it giant at the same? Aqualano, 3 years, Aqualano, Monsieur Oja, Ramos is here, the American Yamano, baby, other than I'm them why I'm missing in giant at the same. What an intent say at the same. Okay. Wouldn't it giant now what them Quadanama at the same? Yes, I get into point, Colano, Colano, and blame you. Colano, Colano, of the deal, Timmy Piano, Timina, and Colano, Colano, and blame me. I didn't call any blame me, Papa, I don't say, show respect, money. Colano, and blame Colano, Casa. Colano, and I mean, I'm Colano, or friend, sending Colano, and now me frail phone so. And I'm friend, Colano. Colano, and I'm a couple. What don't come friend here? Well, no problem can you not me frail phone so. And I'm not say, and you will feel me junk no bad before my see what to find. It's me not granny home for now bar. What the found Colano? 1 month, me buy it. Say, I probably anyone me come not to open. Ramos is say, Dynamic Pacho, me Pacho. 3 years, what you have a Ramos is here. Me Pacho. They say, who are here for say, me Pacho Tobas now was I'm not making another one. See the American, and yet 3 years now, Minji watching your money be a was no mutia. 1 month, me Pacho, Ma, Tano, Tia, and Tano, Tia, and don't me, Jambalano. Not see me, and some ya can walk as a some cry of course, I ye be Sanya one adenum. As a brand year sign aqua, who are here for say. Baby, I'm making him what I want me for baby. Let's take you for baby. Yes, I say, you know, yes, share what I said on the banner. If I me patch up a share your office or the banner in your office. Any fine farm in your office there. Eh, yes, some parts even some perfume swimming. More if I. Ya was swimming. If I. If I try to make aye, me say I was swimming, Rome hotel and one year. Now, then I bet me about a person no about in Atanaso office. Ma, apply here, Manka and Palano, me, Manu, Palano. Yeah, that's it. Mate, the air party, I know money won't quadana response out there, mamma, no, yeah, that's a beshia. Why? Any free, mammy. You have no right to sobeka so money no matter what. Nana remo mami. Mabru wetia de na make no. Na nka na me pese obusan se waware. But akwanya manti. E no krampo de so waware na so ntimi nje ayi wo ma no kra oba no. Na me pese waye because e ma no bi te sa. Owo a wo pefa ho de ntino se aho kire. Wo de wo diu na wo ba ko na nim se aho kire o na asa ma ne diu bi mu a aho kire ne be pi so. Yete e ho ase ayem penti ma no bi pese o mo wu wi a ne ye jan kwada na gumema no so. Ne de na bia wo point. That's why man kokwa akosrama asem na me mane hunu but se wo mane hunu so de nyemra kwan so enya de obi abetwe ma na remo ma me Mabri watia ye be ma no bebre de atu mo hofo ye be sere se mo wo a mo nya ma adwe se mo behwe mo ma mo betena se ohia mu o ahokire mu o wanu akwa aba ti kwa bia so se nsuo kura na wo no ma try se oni nkura ne benom Mabri watia kwan wo fa so a wo gyan kwala no ma papa no nyame anim ni papa na ehu na asem ka beta ntwaye papa na ehu na asem ka na ntwaye se wo kona wo twa ne ntro se me ku ayie aba na wagya ho akotran eti se nya course bia nya ya na wo ma no yaka zo mo yare a ka bo so me ba kono kra aka se wo ba no na nka wo ma wo kotirema koye adwuma pesika aba na mabru wa tiade wo mu ni menka asem bi nkire eye Moses ne sister ni ntime nye abeba yi man tim so wa bra sebe onu so yo ba
also ono so na adwe say ne dia wo no na ni beku omo no ono so ani beku ne dia ho na wadaroma ehwo kra de memo watwe de hwe kakra be ma ne ne nya cause obeye nya nkwada yi ho a enka be ma ne mfa ne nkoma ne nua ma de ntimi wura mu ho na do atia wo se watimi akofie ho school ho ba bia maame ne kira de wakọ ho amu apam no aboni tutuo se ne mabia ni fie ho etima won si fie ho eno na me so me kira wo se be ma na ama ne kwan yanka won nya se nti oba na wono agye nkwada na hwe no ne de kwan bi so kwa me mebo na baso ada na se eti be ma no ne yani ni sesi e na wadaroma etima bere watia de wo mu nyina ne se maame so won ka so obegye nkura no ede o ma konkran onye na wi so obegye wo mu ede na koma obi say otenkran oye odi nipa kakra wonya bia ankopese wo bre wo mu bi oso sendis kakra de bre wo mu a ofre kro mo mpeke no maka bibi kra chese sika no mo nsaka na mo nsankan eti nkopese wonya holiday bia na bibi nti wabakumase na opese okohwe nkra no o magi wo mu nkotena ne fie no odi nani akohwe wo mu enkra ni wo mu ho ye de odi free nkran baaye odi wo mu de ama wo mu eye nipa mienu na tete ba my lady ana mabru wacha entimi nkoba se ma mi betima transi mfie mienu efie miensa se wabegya na bo so nti wo so mani hu omu edi ne kwa no okay mabru wacha nya ne kwa no se si ankra yi omu nyini nduru se kra o ma me hwo ma me bete do ma kwan abrante no ne di nkoma a wo etiti trinti nya fu nso nko a etimi am nwanwa se o kasa se de ase de onte kra da se ye kasa wa fidie so da etimi mabru wacha Moses intini oye no onya de oye no Moses nya de oye no na beba ni ntimi hu ne ma no na onu mom anaje nkra no to ne yam a o ma ba asase so na wo firi nkan aba wo ba behwe wo mu de bone nka wo mu na ne de yen bone nka wo mu na ne de yen bone nim bone wo mu so bone hye da nim agudie Advertia remo ma me dofo Advertia me da ase e kire ye tiefo ni ahwefo nyina e no kwasem ni nua ba dan na waye mfunso edwumadi so de Advertia wa wani tu ye tiefo nyina na ye bedi ada se wo ba mfunso a waye de ye beka kire wo ye be se kire ni se wa hunu se e kwan bi so no abrante wo bu sister yi kwase ana so maami wo de bi makodi fo eno ne ye ka na sankotro no ai oni wo tena ye nyina wa hunu se asetena ni nkoyie kwan bi so kwase abuo ne nhwe ne niam bi na enkoyie ba wo tena ho a wo de wumienu e na hu se ahokyera ba mi tu kwan akodi akom kran akodi pa ade ntina wo kran ne se wo kwayie fine e bia wo kran se wo kodi pa onte ase ma enti wo de wo ne se wo kwayie na wo koduru ye no fra na se wo fra fie na ma papa ne ti ase se me kran se me ko ayie na emom nya ayie na me ko bla me ka se me ko kran akodi pa bia wo nte ase enti aha na me wo na mo ya hyehye ya ko se nya de wo so wo abusua enti se wugya nkwala ne saa de wo ma be ma de a ono so ne ba koma ne sister because be ma de won timi hwe nkwala so ompeke ne ko ompeke o ko so ya me kura nka me mpeke nti dai na no de jai wa ni ye awaja nkwala bu na na ma ya me kura nka me mpeke wasisi wabu kwase kwan bi so bebrebe but baby a bedure wo na wo pe na aba ne saa because ni nua ba na ode ne koma na nya dan ya saa bre no se ma me ne so anso nkwala ne ma ka saa bre wo ma ya wade bi wo ho no mo e ma da bia ya ka mo mi hwe saa de we yiye ahokyera ne de wo ho fa ye te ase wo kodi pa but ene ne nya hyehyeye ka wo ko yere na awotwe bia afre ana se sika mi po na wo be sende ana bibi ate sa ba se de wo kan se wo ko kodi bo so me kura nya de kwan so no ko so ye ba tan enkwada no wo ne papa ne mienu e na wo ma ne wo nipa no wo ompe na ade aye dada na wasaja wo magu ne so ene wo be ka so wafa e kwan bi so e wo se mu mienu na e kan se mo wo nkwala ne de na so ade enti na wo ba tan betimi ate nkwala e de wo magu be ma so ahwe eti sabio sa wo ba ye kwada be ma no so de na komo oba bi na be ma no kwa wu na tira kwan a nkwala ko hwe o mo na o ka se o mawu nso o ka se o mawu nso eti mesra mi nua dan na se ba wa ba no enye kunkunta fa gato be si ya so ni e frɛ papa no na ye ne nkasa na fa asundwie mra na wo ma wo kwan na so timi ya dai ehwe o man kos sa mra ni nyina chi no nya dan asabe akwala no mo ni nipa ne tena ye okay nipa na hwe wo mo a ene o mo ho aye nika wo point se wo mani eti duru mra bi aba time for ya mo ma yam nya sa efunso no bebre kos enye dan wo se wo nsu no mu yo ya ese afa na wo kai se wa ye dai wo ma eti duru mra bi a mi enya nkwala na jeje m kos bra na de minim se nya dai wa ye bi na enso mesra sister dan na se enya da mi so ba betena konwa yesu bi on fa dwato ansi yeso ne papa ne nkasa ne fa so bi mra no onya kwan hwe ne ma ne da ase me so me da ase me ma me mpacho ramuma ye na
Onye yire me dance. One yire me pese yesua ade keto bi wa sansa na dem point aba. Okay. Asem nyina ne se na wi ase se na esi echinchin dada ne ho no. Sɛnea mɛmɛ binom esi ɛyɛ mmaa binom na asetena bi a wɔn de nkurɔfoɔ ma ɛfɛ mu no enti no yɛbɛtumi aka sɛ yɛntena bɛrima ho na dabi ɛbɛyɛ yie mímɔ mu deɛ nea meka ne sɛ sɛ wokɔ asetena bi mu anaa wo ne wɔ bi ɛpatena na sɛ motoɔ nom sɛ yɛ mpratwe sɛ yɛ awareɛ no ɛsɛ sɛ wo ɔbaa anaasɛ bɛrima no wodwene hu sɛ you need to build yourself sɛ sɛ wo wosiesie wo ho apadwuma bi yɛ na wonyɛ nyinasoɔ bi gyina ɛfiri sɛ ewiase no nkwa ɛni hɔnom daa nti kɔba ne sɛ wo ne bɛrima ɛte bɛrima no adwuma nyɛ wo nso wo deɛ nyɛ na sɛ biribi baa ɛde bɛ adeɛ na wowɔ ɔbaa no wobɛyɛ na mmarima binom nso ɛma yɛhu sɛ dabi a yɛ a ɛbɛyɛ yie no meyɛ mfa yɛ adwene ɛnto so ɛkɔba ne sɛ n'asetena mu no wɔn nua bɛrima aboa wɔ bɛrima yi ama bɛrima yɛ nya adwuma ayɛ wɔnyɛ adwuma yɛ no nkwadaa mmienu a yɛ a wɔn awo no wante ne ho anhwɛ nkwadaa no ɛna wɔbaa yi wɔn nso tena aseɛ na wɔyɛ n'adwene sɛ saa na ɛteɛ deɛ wakɔpɛ adwuma bi ayɛ na sɛnea yɛkeka no no kyɛ sɛ wɔamfa ɛkwan papa so fine na sɛ baako nso sɛ ne mfom so yɛ ɔyɛ ne sɛ wɔgya nkwadaa no wɔ efie hɔ abrana bɛrima no ne wɔ hɔ anaasɛ ne wɔ bie ne hɔ ɛna bɛrima no ne bɛrima no kɔfa nkwadaa no efiri fie nti saa mmerɛ no sɛ ebi yɛ nkwadaa no anaka ɛyɛ ho afom so ebie mu ɛnso so no bɛrima no sɛbisɛbi o ɔno kura no ɔne ne ho wɔntumi nhwɛ mma yi nti wɔtam nkwadaa no ɔde ne kɔma wɔn nua baa no who knows ebi wɔn nua baa no kura na ahwɛ nkwadaa no du pɛmpɛnso bi a yɛ bɛrima yi nso de kakra bi ɛka ho wɔn nua baa no wɔ right wɔ so wɔpam no because wɔn fa ɛba nkɔma bɛrima ne nua ɛba anti wɔkɔ ɔnom sɛ ne mma nie no no fisɛ nyɛ ɔna ade nkwadaa no kɔma no to ɔho right na nea meka ne sɛ mmaa sɛ yɛtumi nyinsa bosome nkron edi yaw anum nsuo atwɛn ɔpa na sɛ yɛtumi ɛwo a ɛmfa wɔn tibie bi a yɛbɛkɔ mu ɛsɛ sɛ yɛbɔ abɔsoɔ na yɛgyina na ɛsɔtena no ɔso wɔtɔn no ka wobɛtumi de ayɛ kakra Nyankopɔn bɛtumi abie ɛkwan ama ne bɔ nso de bɛma bɛyɛ sumnyɛ bɛma anhwɛ no ade ne bɛyɛ sumnyɛ enti no ɛno enti no woyɛ biribi a fam so ne ba wo na ɛbɛha wo ebia nie ɔtoo nkwalaa no ɛtwene bɛma no so no sesei no ɛka ɔno kwanka nkwalaa no ɛwɔ ne nkyɛn sɛ nkohu wɔn ɛnso bɛma no wɔmfa respect mɛma deɛ mfa ho so ɔyɛ akakyankyaa so ɔtia so ɔso wa ne respect wɔmfa ma no a edu baabi a ɔno so ɔbɛkyerɛw wɔmfa respect ama no wone na ani nkɔmmɔ wɔn ka nkyɛn sɛ bia mekɔ pɛpaa bi adi menyɛ sika mede bɛba ne ade ɛna wɔka mfie mmiɛnsa wɔamfɛ ne da nti wɔnyɛ dɛ ɛso sɛ bia bɛma no gyina hɔ nom sɛ mema wɔmɛhwɛ me mmɛi ɛfiri de akura bi a sɛ bia ntɔkwa na ɛba ɛkɔ ne bi a mokɔɛ wo sɛ deɛ ankwankɔɛ sa wo mmom ɛna astate nti ne yɛka ne sɛ bɛma no so ɔni ho wura te sɛ ɔbɛgyina ka sɛ ɔmma ɔbaa yi ɛmɛhwɛ nkwadaa no ɛne ɔpɛ aduri ha sɛ nko adeɛ wɔtwe ne mu tan ɛne bɛtene yɛ pa yɛbɛtena se ɔbaa no wɔ right sɛ ɔhu ne ma ɛno deɛ ɔntumi ka sɛ ɔma no ɛhu ne ma ɛno deɛ ɔni that right no nti ɔbɛyɛ wɔnya abotrɛ na wɔmfa ebuo sɛne mɔde kaaka no dwatoa ne akyɔpa ɛnu ho na wɔmfa ɛnsi wɔ hene yere so na yɛn nyinaa yɛnhyia na yɛntena se na yɛnka nsɛm no ɔbahema me so meda wase abrɛwati akakra mɛka kyerɛ ɛmanum binum ne titiri ne kumasefoɔ maa no ya tɔda bi a na mokɔ wale wɔ kuro kuma mu tɔda bi a mokɔ fa bɛrima bi a ne nsɛm ni bi na mo ne tena bɔ bra na tɔda bi na sɛ abrabɔ no sɛ de ayɛ adane no ebenkyi gu a mompɛ wɔ haw ne amane ma mpɛ hia yɛmpa ho kyerɛ enso mu ya no kyenkyen sɔsɔ no ɔmo de da bi asɔsɔ na nka bi ɔmo yɛ no monsua basɛm bi mfiri saa asɛm wese mu baabi a wodwan gyina no na ne ba gyina hɔ wontimi nkasa wo boso menkuro na kura watimi atena mu toda bi kura kɔ gyina toilet so didi afa kyeme na wahwia pampan no wo hwia na wo ho atɔ obi wa hware obi ne ne yire nam adwuma mo sɛ no mu ni bi ɔne ne yire na nyem obi twiwi wase onya bi aka ɔbɛyɛ yini yɛ ne hwam sɛ watema se eniema yade tan de nyina ma yɛ fam so how much more sa kwada no nyame ya adoma ma na bawie na ati kumase na se nkran de okwa akoye se house help o se ye friend is say maid o se den ya akoye no
What's Kumase business center? Dear now, Yan has no more. A bit free, a friend is a man for Bedija has enum, by your power, power, top electing. Any idea, or we are Numlan Sono, and I say Numreno, no, and Yadu Bedie, any the other to Susu. Not also a quankanai, with the Bermano, Emma, saw the command of Crampona, fine. Why Jana was one son can of Crancheno. Nami au quiano, Babo Somi and son also obey me or Fremi Amefa. Men fat. Enti dan ya oba ebe ka no credit acho wa yam fonso pi. But yes obi a deserve second chance. Na second chance no so nche se bia nkola na bia o sa be wo mfoforo no asa attitude da bi. But be ma no emre bia ni o mayi mu oba no de wuti hyeje mu kora mpo na woni wo kwa bia so be ka se wo ma ne hu ne ma. Ma me na be ma ne nua ba na wotete nkwada na na so mo woni nchen ma me na na se ne ye mo na baso be ma no so wa ya ade because nya be ma bia na ugya wo ma edija no be ka so wo hwe wo mu ye obe da ne sadwiam because ya wa ba beto ne so me se kwan bi obi obi nyankopon koso ama ne baby pantena sane osi so ne mama ye mu no saa na Moses me da na ase ne mama ne mu ne yo wa ya ade kwa bi so na maka cha so mo na koma mra fa minim se yawo ene ma ne de kasa pi saa no ene ma ne ye titintintin saa no but mo wonyere ne nsem pi ya so wonyere wo nsem pi ayedai ye bum emra wo mem ha se nom o ma na koma ma fom e bia ma ne saa na nkwada no oba no wa ha se na o hwe mo kra nkwada no ko ma wuwu de bebe bia ne ye onsom na onje mo nkwada no to da bia o mo akwa ma o mehwe o mo nka so oje wo mu ba bia so mama e bia akwa ma na on be din nche kakra no okọ be so be hwe mo wo every right so be hwe mo but enka se me se mema na be hwe nkwada na se wo hu nkwada ne de me bo ampa cho so boa asem na wo ka na nya adwuma into omla from DVL panyin no me sole a ewie me ameka se metu ka akọ e wonam ne panyin na akọ kasa me kwa si me bra Francis so e wo DVL wonam ne boss na kasa na ye hia ne se wan pene so sa de a court straight ye be di oba na ne na akọ ka no wo se sa na ope na ye be ne se abusia Yankwai na 21st clinic the sciatica expert yankwankwa jaya sa ewo ho emusia massage koso obetwetwen ama machine treatment wo ho nyina da sciatica ne de wa ye expert se ordinary se kan ni se yes sa wa ya no firi to ase ho na kosi na mbom wa mo de hwe overseas afa radio nche ho no wo sunya ne nkrabata no over 15 branches 0540 311 311 na ebusia ye di bronya na wie na so no unim se ma de ye tibo ye mfa ni agoro hene yire na se ma tree break o mi tibo no kakra mi sa besim next week ene ya me boy ya 2 weeks ma sa abo foforo ni nyina no ye dale a to da bia ma ne ndru nyam na mi sika na me de to sa untimi ya me fa me se kwan bi oti aso wan so ma se be fa me hwe me abroti azen enti dale no eno a na ye di bo ye tie eno a na ye di bo na Christmas no mo na o mo de ba ye no o mu gusu aye o mu ye ntimpa cho eya betu biton na niema enkoye enfa emma oh na wo di botire no wo wi ampacho eto da bia ya na wo yade eti fo ani chem ofeti homeopathic clinic enuro nketo a ahinu makokọ ben me se yade en so ebetutu ni nyina to anase asma yade ni nyina obetu ase eti so kopye mo bora no ahinu makokọ ben friend no na niema enkoye enfa 0540 125816 na offset ebi wo wa me pa cho nsebo ni nkoye akwa wabu ni se bia ya ne nkoye omo ko school se wonya bia e bo asiesi wo ba wa wo de no no kama bibia akoye obu nsa na mbase yo ena no adroni 0596 607858 na eto da bi nso ana wapomden ho nsem ne nkoye ni nyina ne se wo dompe no ni nyina mu abubububu achamfo ba atwafre ho anase bia bibia etesa osi yade nyina bia wose fabra to hospital no chewa o nyina ase dia ma ekuro bi efefu ni obusia na frɛ no na wonje so 0244083482 give us speak capsules kwaji bi mema ni bia ye mele kona kwaji bi anya akosua so mu na akosua wunhia me kona kwaji bi kwaji bi na gina ma ohunu se ona gina ebetu koko nyina give us no ni doso heba mesha wo ho onu mu atuo wuntimi ni di peso siesie wasenso give us GC mixture capsules no kwaji bi na bibia anya kri 0543 222 470 na ye wie ni sa no abusia
yɛbɛkɔ akɔ akɔdi di sister spices didi pɛkyɛ ɛyɛ didi pɛkyɛ bronya yi ɛnu ani yɛde di yɛ wodi steam ya sabiri wo nkwan yɛgu so yɛ sɛn aduane di bi a wo no wode adwo aduane yɛ anasɛ jollof ne deɛ ka ho no yɛwɔ fish deɛ ɛho deɛ yɛwɔ nantwie deɛ ɔmɔden a gyaman so bibia wobɛsɛ wotu bi tɔn a yɛ 0243 535 025 na ɛyɛ dɛn ne yɛkɔdi aduane ba a yɛde bɛgu kaa mu ɛno nti no mu a motwe ɛhyɛ no nyinaa no lubricant a wɔsɛ no hia no ɛyɛ papapaa lubricant kɔna kwagye bi sɛ atakreta sɛ yɛ tipo ɛyɛ ketepera fa bi gu na engine ne nsu bɔkɔɔ ɛyɛ 0592 350 916 na ɛba ne sɛ awia ɔbaa bi wɔ hɔ ɔfoka bɛhu sɛ obi sɛ maame yɛ ɔho yie ne nyinaa ne sɛ ne ho asɛe wankɔpɛ Leicester Ghana Limited wɔyɛ sanitary pass ɛne nti no kɔna kwagye bi na yɛ ne na asosɔ nneɛma nim ama biribi akɔ Pacho kope biton anase se mi se bia no 0501 390 337 na edusa heba meshane ne capsule o si madansie nie enro wa so na wo kone ko jibi ehonu mo anu wo wa mo ya de na kire se won sa filling station one side wa no won hwe wo ebusia ni no bia ode abade se tie nie fraba we say na wonyi nchechire mu esi ase 0500 110115 yenko 3p garlic pi waka trabo yade ahodo bia de ha wo no 3p garlic ebetu ase e de ama pharmaceutical shop bia mo no ubenya bi 0248 928824 yebekwa Tabita clinic na diabetes prostate na face infections no one perfect center ene wokọ na wontu ase emfama ya de bibre bia so no woka no yenyina mfe ani nkyire mu ewo ho mase ahojo da by junction ene wo na 0260 196219 na 0202 347 647 obeje wo so na Currency Company Limited Zahara Mixture ne ayeni G capsules no unya bi ebetimi aboba ne be ma yase ho ne infections ahodo nyina da ebefri wona abistu libido no waten kama ne mema no baby wo wa da wo se bem ba se nye yo kona kwaji bi na ni nyina tenka ne mbrase ya 348334 grow fine mojadro eye grow fine ani ye de aye wa wona pese won ye fe ni nyina ye grow fine ma wo hye kama eye grow fine da no kwashoko ni nyina yira ni nyina ye grow fine 0244 596 532 eye grow fine yabekwa yanim nukure na mpese nke ye ko soja ni bia ya enyambra de bi na ansa na no ma yentie we semra because soja ni na sem no ene ye beka no ha na mi anka sa me papa no mo gu balance wo wiam do mu din ba betutudwa na ya chie o mo to da bia wase o mo tie o mo mlanse mabru atia e de mayen mabru atia mo tie wo mu 2025 enfa mayen mesi asem bia ni ho so sene Sompa abru sai udi pakro di asem e ba na fa ho enfa no di bre ye be kirem na se so dia ni ba kokro ndi o pray draw so na akwaji me anam kwaji wa pray draw wa fidie yi so be ma mayemu akwa aba me dofo ye nua mpacho na ye microphone ye ma no be ma we say no no shada nwa te sem mama microphone so aba ona obetena ase no wakakra enti mo fa mo ne fa nkọ na no ma me das na ye kwoto da bia ya na mma ansa na mafo aye se kuchu owo ba ko bi oho amienu obo oho ba bi oho aye no ye friend sense zero session bi CSC bi ntino obehu se na ne ma ye basa the form ni shape ni nyina sei pacho same faith fo aba e de amayen na enu kaye bi ebetimi aboa ya pomuden no omode soso be ma semedu de ye nim ye ode awadaroma yo me pacho me mama ha and yedi kan ye ba mama official pa afien kometu ye afise sei na bibia akoso wano na adwuma no so adi mu yas ne sei na first of all ye beda komase for ase March ye benya 1 year wo komase ye ba komase ye benya 1 year wa ha nti ye ma ye customers nyina official pa na ewia we de boko ye beka yare ho enchihye kakra na me pese yenka toxins a ye friend efin a ewo honam ni mu profoni friend toxins na toxins yi ana efin a ewo ye body mu yi ye pese ye hwese ne a e de ba ye body mu first profoni say inhalation
se niema ye home ebetumi aye smoke ebetumi aye gas ni nyina e de efin eba ye body mu injection e che se niema ye di drink any nnuane aye di ni nyina e de yare ana efin e de ba ye system mu skin contact yetumi de yensaka obi na enchia keke aye chia nipa no e de efin eba ye body mu Sure. na ye organs a niema we efin we ekom ye liver Your bread no. ye liver sometimes efin ni kuma all of a sudden ubetumi enya high fever Okay. say efin wo body mu a. Na sleep and fit abase ye besa sa yare yi. Na ye wo edro ye friend no MJ herbal detox Okay. ai ye the pure herbs ene ye Okay. na detox yi nia ninjuma idi ne say e reduce blood pressure sorry a cleanse system no Ohoro ni pedwe ni ai mu. efia wo system ni nyina e horo ni nyina na ye wo ye MJ herbal tea eno nso eboa ma detoxify your body no efia wo body mu nyina so yen herbal detox yi e the same thing Okay. na yendro no enye endro keke esanso ye aduane na e serve as a breakfast and our dinner You ba no pa ne anwumre me patron ai yo ba ko ai friend MJ weight loss tea Okay. na ye coffee we enye coffee keke ye frɛ bibi green coffee bean ene na ye MJ coffee weight loss no na sina medi kan ye serve as a breakfast ene wo dinner na auto enroll we so a enye se ye jawo keke ye sound so den ema wo diet plan ema wo di so ema wo diet very flexible diet plan Okay. a wo be di so for free na o hwehwe ye chi akwan a ye wo Kumase Abrepo junction Okay. wo sane aba ship mu no ye ni JP filling station ana Japs pap ene di nhwe mu Yes, o sane ase ho na. Me patron ai. Yes, mo wo benkum so sa wo kwa. me patron an ye wo left na Accra so ye wo Olebu Ablekuma Olebu police barrier ai na Kumase your numbers eh 053 053 67 67 23 23 921 921 ena 053 053 753 753 56 56 56 56 Accra numbers so 0553 0553 64 64 48 48 5 5 0553 0553 648 648 485 485 and 0551 0551 456 456 442. 442. Now your social media handle Slim and Fit GH. Okay. Facebook, YouTube. Instagram, YouTube, Twitter. TikTok. See how they X. Okay. Aye. Now YouTube so ubetumi asearch yen Okay. Slim and Fit GH. Your website www.slimandfitgh.com. slimandfitgh.com. Okay. Na mo hwehwɛ ye kwan sɛ na yɛdi kankan yɛ Kumase Abrepo junction wo de fa number no na frɛ na wo ba yɛbɛhwɛ wo yɛbɔ so de ɛyɛ fofofo obia kakra bia wo bia wo de fa bra yɛbɛnya ehu duro ayɛ den ama wo okay number no ma membo number no so biom yɛ Kumase numbers ɛyɛ 053 053 67 67 239 239 21 21 053 053 67 67 239 239 21 21 and 053 053 753 753 56 56 56 56 and Accra number so 0553 0553 64 64 84 84 85 85 0553 0553 64 64 84 84 85 85 and 0551 0551 41 41 sorry 14 14 56 0551 okay 45 45 644 644 2 2 that's right. okay. And she says, "I different one being to see. No, so yeah, I weigh MJ
detox. Herbal and no the detox. first one now we didn't kind of try, you know. We a herbal detox. Oh, okay. And a way a cleanser no. And the detox no if you what system ni na a flashing ni na. Okay. Me pacho ai. And so maybe I say I don't think I was me cleansing my body. And I say bia me timi eboama sa coffee we say crant and lost weight no. We say obi wo diet kan e ma ne bi wo ho or person was with you now so aduane na obeka so mun jai de mo de ne say na ya na city. Me pacho ye fie aduane na obedi. We say flexible. But this time around no obedi ne in control portion. Sope. Aha. Na ye bet show time I would be didi. Normally times I didi and nyina na dey yare ne brain no. Okay. Obi be 8 o'clock so go do fufu. On healthy carbohydrates. Okay. Ni nyina e dey yare e brain. Nti ye bet show time I would be then would be didi. Okay. Ene nnuane a wo se wudi. Ye mfie nnuane na ye bedi. Ye stop wo se wundi hwe. Wo bedi wo mfie aduane na ye bet show the right time I would be then would be di aduane no. Okay. Aye. Now a suppress appetite. Inti no a common deal sa. To say tea ni say ana cafe ni say. Onom cafe na a common deal. Na we say no mo de no bo wo obeka say nso wo beko ba bi no. Na yama why yo wutu nyina yira. Na wafukran pa pese bi esote ana honam mu ba bi ehhehye kama no na no kra de won sanka. Me pa cho ye de ntisa. Senetie. Ye de no. Say Tanya Medican Kai products now obefa no. A work on healthy fats. I will put so dey born in na e wo ni peduanim no na ekoye ho adwuma. Ene efien wo system no. Ene pe ene di dwuma. Okay. Emma wo to ensan. Aha, sanya wo figure na tie na sa na tie. Na yes limit tea you say MJ herbal tea. Emma will look even very younger. Okay. Me pa cho Okay. It's anti-aging. Me pa cho Okay. Nti se obi a otie sesi ano akakakra bi na ebre no ayebe e de asem na aba obeka akire no e fa apomuden ho ne mu ndro ye ho. Okay. Nti ne make pese make ache obi a ne se se na medi kan kai no nnuane a yedi se be drink kra ye de koye mu ene inframa ye ho me eno kra di efin e ba ye system na utumi ba ya so ya nipa de sini de owo ho a e wo se wo ye den wapomuden ehia bronika bibi say health is wealth intini say o wapomuden a o ade nyina na oba ya so ya ye be hwe say ye be ma yare bone bia ewo wo mu bia no ye be make sure say obenya wa yaresa. Okay. Ma ye fa wonsi ana o number no mpacho boboso bie ma ye delta na ye so Kumasi number e 053 672 39 21 053 672 39 21 and 053 753 56 we Kumasi numbers and Accra number 0553 648 485 and 0551 456 442 Accra yewo Ulebu Ablikuma police container. Okay. And Kumasi yewo Abrepo junction Usani ship mo any JP me filling station e won send fa na hwe ni mo wa any filling station e din hwe ni ma ye na ase ye chia abusuafo ni na e beka sa achiri Ewusia Sompa Nkomo so ne eye Sompa TV Sompa 93.1 FM afa dwumedie no twafa Sompa 90.7 e wo nkranza ma ye na obapa Christian say Facebook odemu live wo ho na na akua konso yeda wase papa ye afei ye na ma Gloria Miller enso asema me ma fe opa o ye kodi bronya ba ye di asamente wonka yeda ase papa ye omo ma ba ne doso ma me na eye bema root enso ase ma me jesiwa yeda so Poco Collins na afe Mabel emisa mo nyina yeda mo ase adehye no doso ya behwese ebetimi abobo mo amaba ne nyina nso din ansa na breno aso ama ya sole yenkwa yanim ya besai aba Facebook ni YouTube ni biem na ansa na no mame ma bema no akwa aba bi ya microphone ye mame we nso wa
we so wanti no kokoye na enkwa na no obi sori ya no ahwe oye tenti ano raise mati ama no epese yete ne nkan ye na bibia nso etimi efa na ye boaboa ye hu akọ na busia na chese ye ka cho se bibia ye fine bema ye mo akọ aba pacho meje so mame huna muti say pacho nyame adumu pacho akọ asori na we muslimini pacho me muslim pacho ma ne Quran mame nefa we say edi mechi me kan wa ka edi mechi me ka se me no abodin de ekire me madu masaudu maba Sompa Nkomo so yi pacho maba Sompa Nkomo so yi me kita Quran yi pacho me kita Quran yi de shebo say ni ame be kan nyina no de me kan nyina eye no kretro do kontomponim ti Awurade boa me court order yes police ni bi abubu kata yi soja ni kurampo unim dia won said eba ne sen enesi ye de pacho me ja tiofo yina ejo so yani oye ya damfo me sister damfo yes ya pa adwuma ye na o so beboa ye sister damfo sen be ma asem na obeka no han pacho de tie bia no mane na ni ye kasa na ye hu ba bi ebe ede na ne mpana no na na se ne mpana no pacho okay ti na yes ya pa adwuma ye de so ya adwuma na ye yes ya pa adwuma ana o so be de obeboa ye nti obeboa ni na ne se me sister pe ni wo ha o so be de obeboa no ma na ye de anya adwuma na aye nti o ni Mr. Kasa na Mr. Okacha Mr. say sisi ano gese onu kwa no timi ye den enye ni wo ne papa e wo ho a oye major onu akasa ni din the same Emmanuel okay Emmanuel yeboa oye sergeant okay ena ne papa no so major owusu ansa Maxwell okay baby omo what there for the sake of bibi ntino ye na ansa na ye nwie program we say no se bibi kro na ne ma ntan ne baby owo nyina no edi ni beto bedwasere de e na o se je ne papa ne boa no nti no e o ma no ofra bu se e bia Mr. Nkwa de ontimi ye den ompe nipa miensa ye den enka ho na ye se nipa fo na omutimi ye den aboa ma e na anya adwuma na ye den akọ because I say adia na ye nipa ba akọ nkwa ntimi ye den enko gese o wana danfo fo a betima aboa na enti nipa 4 ena kan o sister ho ma amko sika sen na mo de akọwura mu pacha de 50,000 akọ obi a na asem nyina mo de no pacha ye na sa na o ka so obeje pacha no o nje sa baya sa ne ye na ye den etwe to sika bia o ma no ma frɛ say e bia mama 2,000 cc a within 1 hour or 2 hours time no kwa bia so be sika no bia force na ka me call mama sign o mo yesi amai en sa tam so ni sika so get so ko pabusan ye ade aba mo ye na di be sen pacha e ko 3 years 3 years pacha fie miensa pacha na ohye mo bo bre bi se ebedu sa bre de na bibi atotom pacha wa hye bo ma ade ka se e bi be ko sika kope abo krokra obi abere obi abeko oji sika no o ma mo bre se bi a 1 month 2 months 3 months 1 year pacha o my o share mo saying 2 months se bi abego through bia wa wi bia ka se e ba kra be sign na ye je press photos one ne kasa ade asem na oka o se de enti na amaso o ya kasa o se we nya abotre na ebeko ya nya abotre e bia next month mo nya abotre na bibia ye den bibia be fa mo beko na see you next month do na e friend na won fa he say after now kra beko be 1 year me friend on pick me call ana o sister no da so ne twempena no mpacho ono kra friend no kra on fa wadi na wie waji ni sika ntiti o friend na on fa bi mpacho na friend so jene no sesen bi jene number na sa friend ma msisi e babro achia abra ye friend no se osre ye ne a woni mpanifuo bi na wo ya wo mu ye meeting tinka osore a ono abefre ye nti me names won sorry dia nti no on frɛ dia ma bro achia
Ache. Oh, be 45 minutes money. Okay, meeting the acha by 1 hour. Na meeting. So therefore meeting kwechire sa. Enti 1 hour time no, endru ho no na wo se watimi a sorry ya on pie nkwa no ne yen kasa. Enti ebesa fra na mom ma yen kwa ha se mra sesi asara ko ba ni ses fashion. Bronye ho ne to yen ose onema e ba ne mema nkwada busu ni nyina yen nyina de e wo ho nti no efri wuti so kopɛ bɔbɔ ra no nka bɔ ho spectacles ntade asoto ono so de ne de macho okofa free tech ni UK nti ntade papa e na oton owo kumase ane bo ne da for me ne se woken oba no assign amma your friend is saying discount to crampo assign at the account 10%. And no tin so ame obenrom hotel no on Sheffield station and a din hwe ani mo anasa Sompa TV Sompa for me and one ye din hwe ani mo from ma Mr. Koba it was 0244 797215 0244 797215 and also betimi a friend 02 when he 0546 242953 0546 242953 nani amakoye di amount that would herbal clinic don't could tell you why I can't show with furniture but just so crapa it's sunset diabetes pressure stroke I want how no better no what the amount what the Dawood 360 capsules no ointment na ba ya wardrobe won't me na wardrobe ni 0244886 437 Bishop 75 Enterprise oh furniture wo and kapabo draw and the dear we hear nyina abi so the new ones abegum sika bi ekita wo bia 5 cities nyina benya ade akofie bomodia na bibia entimi enkoye fama 0598 585219 for Abi na onje wo so na kache no ewo Abby's Plaza plot number 17 Obemrom Kumase Adeshia Market side ho na ye keto bia no munim se nrom hotel ha we kan wani pa miensa o mayira besi ase num eye emrom Kumase emrom ewo Adeshia Market wonti ya monko ho na sansam heba se en kan cho se fresh heba Mr. No what the Bible steaming system no ama bibia ekoye na mo diabetes cholesterol no ni stroke no ebetu asem dia mamo fresh ready capsules kind the ama ema se how would what you singing no etu ase e di flow fresh co capsules no so no etu ya oni ko kwase 0243 459 319 ebusia frɛ na bibia nso enkoye emfa emma ye nkwa Janjimi dental clinic ye kwa akɔfɛ yes na se ye no nyam no ye nkɔhye mu kane ama bibia nkɔ ɔkasa so ya na nyina ho so nkɔ wachi o so nsɔre na ye nsiesie mfa ma 0559139582 midimafo eba hospital Dr. Time da so beto yade ne so so wa mo yade bia na betimi bia akwaje edro dia sa yade so eye Kumase ebu akwa agogo na wo 0244774282 na ababa wabi why wanted but on the picture no wo ho abi monye fast mfanto so mayen I want na gina ho no ya friend no Gloria Odro na we your secretary na secretary for penny de ma eja co shipping company Luton UK abrochimemo na wawia wo musika £22,000 and our dear Johnny omu baby owo enti adwuma ra no ma me Janet say obi biara be na mo nsa so ma baba wa Gloria Odro ya woda Sompa TV so Facebook ni YouTube yi won sabeka no aseda bi oho bi ode be ma na busuafo nso tia ose eya na mabɔ ho kase de ama modofo no waba na omo ne o maba betina se nyesa ese asem kase ba frankansi so fran anase WhatsApp no wa bra wanya popoye de afa baba wa Gloria Odro ho eya +447 947 722 084 +447 947 722 084 when na mo nsa so an nsa beka baba we se aseda rempi mo siedu eno de be ma Kiti Maheba Center ebusia enche
yɛne wɔnom ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na holy mosquito spray and quell no ɛwɔ hɔ ɛde ma kɔpɛ bi ne da ɛna hɔ n'atwe ho ɛfiri nyalewa ahodoɔ a ntontom ɛde ba no ɛho wɔmɔde frɛ 032203763 na office line no yɛngye so ɔboɔ heba abusua ansa ne yɛbɛkɔ no yɛnkɔ yɛ papa naba na wɔse yɛma ne berɛ ne yɛtie n'asɛm ansa papa mpakyɛw awurade asomdwe nka papa soja pakyɛw honam te sɛn ɛda nyame ase wadaroma yɛfrɛ ma ɔhene yere yɛbo asia ma me no kasa firi Sompa TV Sompa FM na ababao abranteɛ bi aba ha sɛ no Masaudu wɔse na wɔne ne sister te na aka sɛ ɔmo so ɔmo pɛ adwuma soja adwuma ya na wo sɛ ɔno nko adeɛ mo ɔmpɛ nipa miɛnsa nka ne ho 50,000 cedis ne ti awa mu no ɛna abɛdi ho mfie miɛnsa nie adwuma na ama sika nso akɔhyɛm ti okotwa wɔn bɛma wɔ wanzam hɔ na sɛ wɔanya ntwa wɔ pieto nka hɔ ɔgye sika na kɔyɛ na ada asɛm yɛntie wɔ asɛm nti no na wɔ sɛ yɛtwa no yɛtie nkyɛkyɛmu no yɛho baabi a yɛde ne poma sibrɛ besie wadaro masɛm ne sɛ ne sitie but wadaro no ɔmo bi da ka fɛ no ana me ka sɛ baabi a no no ntumi ɛnka sɛ ntɛni na mɛfoma ne yɛdi nkɔmmɔ nti ɔmo frɛ no Sompa ana me ahyɛ mo sɛ ne ɛyɛ producer no na me ma ne frɛ wɔ ba no aso ye meeting tin ye pese ye te wanu mu asem ansa na ya sorry mate but ni nyina mu me pese me bisa so ni mu abrantie na ye ka ne ho asem no sika 50,000 aba be do what he said they work no me pa charge me so na ye hu na ye nsore so me nka asem no betwetwe nkomo akwa akire wadaroma mate ma ye nja na ye adwuma fa bo my Ghana enwumra me ente nka wadaroma why ye da ase nana so jani ne de no ekobo nkomo no na ye beba so na ansa na no mesro wobo Herbal and Medical Research Center adoato adumanu ene wowo pachoko ne koja ya sentini ni mojam ya sade ehwo ene wo prikeprekese powder ode Herbal bites nso aba mojawe ye de edru pacho bra ne beji bi obetimi afre no ewo 0257472506 na bibia akoye ede ama yenko kitima ho na yemfa ne mbra sese ama me adetwumwa bites and capsules and so or say I am team anase usisi ya wo ya menstrual disorder anase menstrual cramps menstrual pains no obetu ni nyina ase de ama adetwumwa amala mesenso madede afiba wani subribreu ewo ho ana wanu mu ato uhuna mu nyina yo obo typhoid no ene de aka ni nyina koye test ama yese madede a wedru enie tonic no so eboa awhuru emocha ni mu ama bibia akoso ye de ama ye manka capsules eboa ma memma nso so wono mode monitimi ekọ animu eboa kwakoma se ena wo 0599415191 yenkọ kitima Herbal Center mra na yene no emo enkomo simedu so na afi yenko enko yanim papa mpacho me mo akwaba na honam te sen boy enkomo mo de edi mo ho adanse ayemfere kidney ne infections ahodo no yedi sam ho a na yedi eti kwa akɔhye gem de na ekoso ewa asoye ya de mre bia ba infection asem na edi kaka ebi so yene infection de ntira ma ye kan infection ho asem no tese yedi kaka kire o infection no ehun aduro bi ni Ghana ha okay ene nya Ghana nko abibrem ha nyina ade ntira kitima abesa ntanko ana yebetima ma infection adura ya ka kire o se eyemoa yebetima ma odura ma emo ni nyina wu ama infection atu afuro so because o se obaji machinya infection na abeto wo so no wakọ mre wa bomocracy stay yale ne da wo ebi wo Ghana hanka yemfansa wo yale enti mesro kitima ba center nko anso ne ye ba ye ka kire o se infection ya de wo ye ntia ka kire o se infection ya de wo no ye wo abaya bi aya wo na me pa chawo oni be ma enshi ada na so na se ebo nka rushing gu no o ya kra kitikiti obekọ hospital ye infection ene wo no so infection okunya ne he eye nkwan bibiri so yewa abrema ya wo no aye de infection wo ni nti no ye be ma epie ba ketewa bi ontimi ne oba mfa nhia
wanyina ye na japade bebre ye ka ne se obi nim se edi agro enipa o maba pa o mo mema no o mo ntimi ne oba na ada no ahomete ya so nipa ka kire wo se emre bi o mfa hia duru agye se kitima ya ba center e na aba ye be mo duru ama saa mo ani nyina wu afiri ho no mama be ma no agina brane saa nso na obi wo nso ani be ma ehia ka ketua bi na wanhwe ya obi ba be gina no aka kire wo se be ma nwu ya be ma nwu nya so emema mo Ghana ha na se biblim ha omum enwu ya omum ma wu aye nketua bi no me bia me ka kire wo me se koko de ajojo be ma ebe ma o nya so fashion de timi kum be ma kra abrant me sorry because moa na eye sa adwuma no anu ti ne ya ka kire wo se wo loan spend count wa ana se wo no oba bi what you say enam sa no wo loan spend count ana se ye de wo na se wo be ma no ono oba hia ada ese awo no ba na se ye nyinse no wo bo se sa yale ni ti no awo no ekoto oba ye mo no na ni nyina ase because nipa na kwa no nyina ntima amma na de na kwa nso ba kama no ana se ba kakra na utimi ye nipa no obati asinsuo ba ya didin bebre na beto no so wanhwe abawu abofra bi abawi ase a enyam saa yare ni nti abofra no ya bewu na bawi ase na nso ne yem ade na ewo ne yem no me se amfom ye otwu mutan abofra no bewu but hu kwai me pa chaw what is say obi aka chaw se mfa hia kum ni pada ebi si da na so fashion dwuma die no na fashion asem so de ye ka ma o man fashion ayo mo na se yale na nteti wa bla bla ye ka ne se maka se ada na kitima ha ba center mre bi oba o ka fashion asem fashion yale a teti ni papa nti ano na wanhwe ni ya eko basa na obi beka kiro se bra na onfa nkuto bi ana sa ama bi na onfa ntu ni nsem na obe ma na ebe kese me se o de ne ketua sa na be sa ba hwie because abra yale wo no oni kwampia so obefa obe ma no bepeja ana se mu bepeja brakiti ma ya ba center ne de adure ma na ma boy se kanwa obe ma na afon no entra ho ni ayre ho obeduru nko ade a obe se ma oduro ama obe ma no asole agina so na aye kese nso se de osi pe no enti misrawo se wo loan spend count na so obi be dada o se wo loan spend count metima mo awo a me pa jo boa enti misrawo brakiti ma ya ba center yenko na betima ma waduru ama sa amo ni nyina awu ama loan spend count no nkomo ni nyina tima baso na otimi de anyinsem ba amana ye kama ye ka kire o sa no ye ka kire o se sa yare no yare a butu o ko ba bia na otimi de ne ho bo yare bia na de o ye pa ehu pa ekuma manfo pa sa mri a o mu hu pa ba ko ye oxa ya yare bia se infection oxa na enya wa obekọ hospital e betutu ndini bebiri na wan hwe be ma o se dura wo wiase nyina na utira nye ya obekọ ne ya ka kire sa wasidi no na asogu ye mo na oyemu nyina ayekuru onko abe ya obehu na beduru mmiri mu nyina wan hwe a obetu ananam eno wan hwe ya sa infection okotena wo yem ho na obetu ono na etimi ko kidi ho wan hwe ade a obeye ono na akọ doctor be ka se ko pefufuro ne fa hye na ukidi na ase no doctor na onyi mfi o ehye ho onim se aboa no na edi enti so ode fufuro hye ho a emwa enti wasa de be hye ho na ye double ipacho ma wani nte na bra kitima heba center na maka kire wo se amoa no so anase infection no na chiwadie kura ne se wode pa na yeturuti no okay ohine ire afi na amoa no bepe ba bia tena pa wo widiem na wanhwe owura utiri ma utiri anye ya obetima se wani na utiri anye ya utimi ma obi nipa dasani bodam wadwini timi sei enti infection de emre ni nti ka eno ma eya anu de infection betima kotena wona ase atungosu agu na wanhwe ya ahoche be baw so no infection ti a obi ho hyehye no ba bia wonam no ani abosumfie ne akonfofie mi ba bia asofo ho ba bia sofo no oni aduro yenso obeka kire se osuwa bi na eyo ye fa your number ni to Misrawo tutu America na bra your number no 0246 91 47 17 0246 91 47 17 eti Misrawo se yale we na hawa tutu America ye ka kire se wo hepatitis B nsusu a ene die bobo Misrawo amanfo a omese omoko presi omoko soja na so omutu kwai me pacho enipa ni nyina de omani ahwe kitima heba center ha onya asem keto akra oba ye be mo odura masa yale na yesi eni aduro no a doctor aka kire se eni aduro no ye de aduro no ma no asa hyetam kra sa de atoso
na enkofo frefre no fa ne phone no ama ohun atọ kra chanso na ohine ye wo hani aduro twitwi na nipa bia ba obekwa betra radio so no aka kiro se hani ani aduro age se hospital me se brakiti ma ha ba center wo ba ye be yi hani na afiri obe manimu ofia ntohwe ni mu ama ohun sampa aduro obe wayi no hani ana ayese ani aduro no tutu america na fa brakiti ma ha ba center o mpeso so ana aba beto yenchi awo hina yire ni mu ya ye de ye yenchi ato no emro na awotwe wo beto nchi aburu so na awotwe enen na awotwe mienu obi kid na ohia na awotwe mienu na nsakola ama sa pepepe enti sa wo so wonyini a ensam na ye kan bia wonyini a na wa ba ohina me de me mpa de a ye ni secret be ye ni plain no bia hu because me ya de ne simple e de amount enti me sro sa ya le bi sei hawa obi se kokram bo so atoni na pa ama oya no hwe nyeye se da wa wodia no se da unufum tutu amerika na bra e wo yale bebre wo hono ma ye ba ha no matam ni nti ye ntimi mbo so de a kire wa adwen bia no wo ba ye be ka kire ye ka kire se stroke stroke chew na da ho no bi be ma so na atena se ye no nkire so wasa wa yale wo sa na wona nyina apo apo wo so le wa se wasa stroke wo bedru fie no na stay la busuafo ka no wo ntimi ankwa nkotua brakiti ma ba center ne ma woduru abetime wurawura hu ntimi ne moje ne mu ama wo tumu se baby amoja ntimi nkobia no etime wura ho akọ the pressure de ohene yire se obi ono obi ti na ni pressure aba na jo pa se de okọ no ye wodro bi wo de fatu nanim se keke fa ba ko pe o fa me yenu kra obo se the pressure ni nyina beti akokra maka cho se pressure na enya yale o eye bibi anase yale bi e na je o pressure ye de eba enti so o sugar na wo nan nyina tete sugar yale no ye o mu ba mi ensan the nipa ba na abekire mba ko ta na odi akire o brakiti ma ya ba center o sugar na wadun so amase se o so tia na eto no wona se nyina atatai ubo nse wona nso na eja fom no ubo nse ase tu se kuro pa cho mo obi na ada o obi ema obi mfa asokwan me dane wa chenchina brakiti ma ya ba center ye de esi abo se aduro no ye obi ankasa so wo banko wa de a ekwan bia so no ye be mo oduro ama wo ho ato me de ma no kwa wieye no na me ka kire nipa nyina se be sire wo mo enkanka ma emema no o prostate yi no ubo se ene be ma bia be ba no akura ketu akura be ba na de rubber ache ne be mem me sire wo otu o ntimi nyonso tutu amerika ba kritima heba center na wan hwe ya se de wo ntimi be ma no obe ma ye ketu abi na wo ntimi sa nyonso na wo ntimi sa ma adwuma no wan hwe na se nkakra kra be oba ne de uduru hospital na ye ka kiro se wo ntimi nyonso ntie mfa homa anasa rubber ntuma wo be hu ase oba na ma ye de atum kra da efi se wo ntimi mo adwuma bia ofie enti me sire wo ema wenum nyina enye wo hintidua tutu amerika bla kitima heba center se enemu yare pa na se obe ma ewu kodoto ipacho bla na oba ye be mu odura ma ho ato ye number no na ekono 0246 91 91 47 47 17 17 0246 91 91 47 47 17 17 na ye ka kira o se say what is a secret session ho asem na me pese me ka ene wa sa yale we na din sa mmamwa we mu nyina aba no me pa cho tutu amerika bra me se wo mu di abofra bi bra ye che se abofra no otimi su sa afri anopa kopim anwumre anajo che se wona ada me srew tutu amerika no emo obi na ada o se sa yale we no mu eni aduru oba kitima heba center me pa cho ye be se yale ne simple kra na di amount na wo so di ani gi akọ na ebiti se etwere me ka chaw ye twere de oba ohine yire ya cha na bosome asa twere ni nyina afiri osoko wa cha me se etwere no yetimi di wu obi na asa bubu no sa wo hu sa bubu ani bi ti wa ebi wa etwere no fa ne bra wa ye bete wontimi nya hwe ya de aduro no kan obe sori anante gidigidi ama ho so ho ato ya fa namba ni ntwa to bra na ye be no mra kitima ya ba center ye wo kumase abu akwa matadis ya ne twrebu akodua school no ene di nhwe anim ya number ni 0246 91 91 47 17 0246 91 47 17 na ma no so ayetwa mo ye mo twatwa no mmra ye wa woduro awo mmra duro ho na mo am ye da se papa ye papa we de ya ye nimu abeye bia ma ye hu ntin me pa chaw to amnika na fa ba na friend sisi ana na man koye fa mo ba gude soja ni no o se ye ma ne kwan wo ye adwuma de aboa Ghana ntino
ono de ende na nka me mpese me kom na ba wo 30 seconds asem bi abetimi aka de afa ho oh abetia say de papa atwa e de ye besa betena so say de besa atena so nti e besa ye papa no emfie miensa de no kwase mu ni ache 500 million ipa miensa iti ye besa no say de waje ye fe so de ni say nya de aso bi me ba na ye nto aso mfiri wa wada wo ma me da se papa ye nana mabre watia susubom na wabafa mabre watia asem ni nyina ne say soja ni de so waje atum so obekasa kasa na se ntoponko emfie miensa asem ne eka na menka manipa bi ante mabre watia pese oyeye wo Ghana ye ne ma mienu pe miensa so hu sura be ye sesi ai me kire wo mu taw mabre watia de din kai so hu sura prosi asem si adu batum ube ye sesi ai hu sura duabo ube ye sesi ai ana hu sura jojo si adu TV so ejojo wa abruatia be ye sesi ai na wonsura ni ha na se nsura ni ha ube ye sesi ai abruatia nipa bi afa sakwa ne so di amanfo sika di abruatia edi o edi na me se 2025 yi abruatia do odi besi bia ye betu evisa amanfo afanyansa kwan omu ese omu de krofo kwa abruatire nom de alupre akwa ta ba bi anam du betu kwai obi simamia fa soja obi simamia yo say mabre watia 2025 yi ye makwai eti se soja ni na jatum so ani ye be kasa na wade asomdua ba enfie miensa wajatum se obetua de a abruati asem bia ni wo na se wantua de a ya be sa tra so de ni fonyini atu afidie no so ama obi ahu no ontimi nka se wontua da majatu mabre watia soja fo mpanyimfo no ya mpana ne yekunu ni wo mu ne kwaso anu na yabusuafo nso so ne fa bi ne kwaso anu abre wati anya me fiti ana bai bo abre wasa ne kwaso anu si supenyo me wo fa mu bi nso so hyem ne kwaso anu so me nkwatwe mpana me kunu bedi madanse ma me ya mabre watia no kra ba ko pe he obi aya baba pe usi so anu ayo ho bi obo abre wa na ade akaka na omo ya na wo nsere kaka ensem mo no mo awie ye o e bi hihye wo le ntimi nka say wi ase enipa se o kere wo ho ansa na wo de adwuma bi ato ho so eni say asoja fo adwuma bi eni wo ayenye advert wo graphic mu ye mo ho dahuru aya ye fa nipa ena asoja fo nso mo wo mo hyehyeye free penifo so be si ba bi a ye defy enipa ansa na ebeji usika ewo soja mu no na wa process won krata na wa de nyina akọ wo medicals na esibi etuase eno krampo no ye ma receipt na mo obi nsori emma ese me beji sika na akọ ma wo soja die in the first place busa wo say me qualification kra ye say abrante me nim qualification wo school no ko du say me ka abrante otiwe qualification na wo de ko ni nyina say wo say ebi ase wa we SHS SHS anka ne na ye obuga e wo sojam ene ye ni buga other ranks no kra no ebi abowom degree wo ti ase na wo kom nso a wo ti bo wo degree SSS dia no encheda eno so sa enu ti no kakra enti no se obi edu anim sa no a wo se competition no eso ena ono ye wo ye sergeant na wo ne nu ba bia wo se ye wo mpanimfo enti skana kwa kodi ba bi wane ne papa na ede kwa edu abo ne papa ne mom ye meja na me kan akwa di baabi mpanifo wo mu etu ono ne se na no no ne papa ne meja no kwa na bi wo mu eni mu chen eni sika akwa di baabi o mu ntimi nka o o mu hyede ni sika no but akwa di baabi enu ntina ye abotre ese ne odi abe na akwa no so a man no so a ono so gi sika no so no ono so won se wankasa de wafo ntimi ne mi ye se ne baabi ano ye hia bibia be ye boko ne mom no ye ntu ye hofo ye ntam sika ko si obesem se onko pe soja emfama ye ate my na sabrante ko akoma to ye wate sika na che wo ho but I'm assuring you say nyame ye adomo a enu se da se ne no sika no se omo pe ne boko de ana wo se ye nsaka ye se bi hye wonu ana ato bi eben enti se wo mo enye ne nyina kra wo se enya bi ne de hye wo nsem nya sa de abaabi a wo se ye de wura no ye de bewura ho ama bibia koye nti kwa akoma to yem na papa soja de waka no nyankopon chinkwase abɔhye mpacho ma ye nnu anwumra ne yensa metia so semesra wadawroma me yenkɔ ne bɔkɔ na asɛm ama ma ye na
maame abranya meche ase owo Paris abrochimemu maame abranya meche ohwe ohini ni amesa papa bi wuma kentena ase ema papa bi anani efra no o sele pure water na se otonso no na ne ba hye na chi no ya ade a oba hye ne so na ama amesa ebon homoden eye bi boa no ma adofo nso bana maame abranya meche mpacho na yi no wo ho amfa mayen Mami abrenya meche o Paris wa sende 1200 what the amano inti mame na wase ye de wase da mawo ye de sika na ma brante no dada sa me sa de ma no nti no ye sinipa ya de osa ye nti no ye mfo wase de ni e wase ye da wase ada na ye ne nyam se nema anya na wase ye sa de ma wo eda wase biem nti ye da se radin sharp anya okese da bia yi scan free ye bia no odonfo no enhye ho ma emfa emma ebusia 0551931931 Mr. Jeff masira wo 10 minutes facha me 0551931931 I say 0548931931 na yenko yenim 0548931931 and 0551931931 so jani ne de no yenka bi ababa wa na wo ja ne ma egu ni kunu so awokọ ne dan na de no ene ye pese ye kasa kakra bi fa honhoma no so moaye ne a ye betwa so sesi a enche ye fa happy birthday safo bomode na efa ye Charles damprane ine mame owo eye sokoban daban sokoban Wood Village ho ewo eno wa hojo sokoban Wood Village wankasa wonua ba Mrs. Janet Damprane ese oma happy birthday radin kosonsha no onye okese na omo akoma so ade nyina mam na sika no so mra bebre enfama humane ba na ateko na ebusia ye be sorry so sesi na mom ye fa we say emra me do fom pacho good afternoon din baby akase free my fidie ne nkofo wadaro mabre ne kọ na ye nkọ ye ni mu ntem udin baby akase free hello the master Maxim pacho me ntio Monday, I was sorry. To the I enyo musuma ebinom enye nyina okay ebe ye dey dia mama se me sa kwantu obi abakola wa abrochira meja me ba wa ha se num se me konye num dwa ade bi wo ho a na wo kwa abade afan ye hwe na ye enko me pa cho udin ba bi akase frɛ me dɔfo hello what's a menka hello pa cho udin ba bi akase frɛ me dɔfo ma afidie ne nkwa wa no ye na ye nkasa fon ne nkwa no ne nkasa ye wai okay if you say you have a giant you might go me bra so say ya science you get a Saturday cry mo wan ba ka bia mo so say mo ara mo ye so e man so mo obi anso so ma so e ya tantade so oba be wona do o ma akoto agu kunu so e tan e ma